the country assembly tie na ahema and some of our canon na do baby na me hwese ukura paper unkura hwe na chese no kura todo ya samwa aya wo ya and how to counsel me the body can say you right resro omo sign crack to make na prince say crack amama timu asem ne nsem ekomu na no kra no ese omu nyina omu di breto ya tosubio one year to council has said yantumi enkonya bi wo ho a yantumi mo ontumi mo a champion hene so mo a champion hene da na onti a champion hene na se ena obo atipe hene so a na chasa wonti ase enkonya bi wo ho a ontumi mo esantene nkonya bo san konya ni nyina atu atese ewo number 2 ho yewura yesra ho so hwe ho man ni nyina yifri ho kwanya asantesem no no mbi agro omunhwe ni yi afede tosupio sesai no de bakane se de ohino de oyaye no sawu hwemu dia enkaye sebio woje omame ayo bonya santini no ho oba yewura ho eno aba ba ye complain na yewura esesi motem sese wakotwe letter say wotu oche gan why you wait sese wo say jansa nyo na atwe letter na yewura ensesi mo onye adam edu sasa mitia na afemi kotwe bibi set number 2 here wanyini sese ne yiri na hwani bibia about 4 years ni o anya na ache ana ne yira take over ekro no one ne ma entiera ne nyina ya pese o hwe ho na sabaya asumdwe ebaba Busasi asibasi sache na botre enhwe bi le to adim dasa mo ka Busa Thomas ati one we ka se get any say what inside enti no yamanenko the yamanenko ne say ne yin control kuro number 2 and control onene ma or him I need to me, or be any to me. So, on what granny to me. Every select a crowd by him, and also an emotion. No company for some time. And one a country, yes, say, she did. They were chamber. That's why videos from American say, say, Nanaka brings Siacho Kata by it. I choke us winning more here. Media maybe said, and penny for an and a yes, I found. Ma Mucho Kata and the buyer. I said, never bring someone now, when you need, but say, or two and some crowd go to the baby, now a toy that right. Tea, Mamma, you say, and penny for a young money. A tea, young woman, what you call more monko. Looking for a chairman, a case of me. You mean to I can say, and yeah, I couldn't you know, but or him a you, and was somewhere. Na adie no amehia achia ne muye na mesre achia me se panyimfo no wahima no ene oman hene ne ne yere nse obi anim ne dibra wo se oditie hihie wo imadi o moye efa nsensem a makeka pi ebe nse obi aye ne obi
messia chiame say yen chiro pampa no mfaso yi say na me ti ho kan say mpanyefo no anyama ira chiame akomsu ye ken eni kan efia Kenya si mine edi okoni na enseme ebeto obia onwa ne charge odi baaye na chiri odi timu se ono na de kacha ne baaye no sansan se me odi kacha ne baaye utie nsem na yia enye on de twere impenifo no na hene chi a amasa nge mo nyina aba impenifo no de sakata ne baaye eti osem impenifo no ye twe aso omuna agina ho ayese o metu no futuba ena o mantuo ahye na kire ama sanye mani na aba na dia koma ye besire sabi o manhini ene ne maame ntamasem yewra fano ntoso o siesi naso vie brefi na sabi konya hodo so a o manhina abo a oni mo kwan se wobo no ye twa ni nyina mu onje tu na ye se won tro ka ta enya no pre empanyifo me ye fiti ase bisa me obunya ase omuni panyi bia o so ni mu bi de odi so ajaru akasa che ye mo mo ko ese otro mu ya ye to so mi enu enkonya na nse so mo bo no krom ho awon abodo so yewra ontwam na de to so mensa oman de ebi se enyi kakra wo enti mese wura se o siesie oni na anyema ente oyima na mo tunu ni de e de ma so je na anyema charge o mo bodo nyina wo ya no enti kakra me wo kan otu vocha me da be krum so ya ye wo kan ni edin kan ya me kan se enkonwa ana Kenya sina matu ma hine eni se obo a wabobo no ni nyina yetwam efi na kuri okoduru fi a yetwa ni nyina mfiri ho etoso mienu ono ankasa so ye hwese de na tifi aduru ya esa de nsemi ekoyi a utime hu se enye na adwen e na odidi sa dwumai me de mi hu se na niama so kakra dimesusu so obepa obi atena ne na so na waboa no a onsusu ho sa na ne mpanimfo a omo ne ye a kire se omo to omo ntam a o ha de obi amfa na konwanto na no bechem yewra chami ye bechem so ya kan etie oba ahemansam na okan nyina yewra chami ye hu se oba ahema wabre yi enoma wafam besi sambre no wabre yi se idea ya kan se o man hene unya asem ne o ma me nya asem a eyo mo na musiesi mo ne abusia panyini na mafre ne asiesi asem na e kama na enya atena nkonwa e na oni o mo asiesi asem no yetie nsem na e ba na eye ne ma na eka no ho ahia ene ne yire no ene take decision e de ma no ene atena nkonwa no enye o hene no oni control e wo kru ne so enti yewra acha me mesre yewra ompo obi a obenya control e wo kuro ne so na ofa kuro ne hye ne nsa na one oheman embu kuro no na nananom so a edi na chi e ba ye ne de omde nsuo agina omanim abekasa ache yewra omato mu nso aye yewra je omo kwan na omo ko yewra shabi aso de de kan epse asemi abeju ewe ni asema ebuju enti abibia no ya na ye ku yewra mo na wotime hu de ekoso na wotime esi bibi epi de o mai ye nde enkai ena ohina famuso no ebi wo ba so aleke enkai yeso wotime bira ha ebi bi no bi eni so ma ye hu se eno bi ye de enkoyi da ko ye akonya die eyi de opo be ye de iti mese yewra se said the empelofonu inside ha say obeche na achrepa ama onye ade a ebe ha de bia na wade say asutwa ba mu de a
ɔbɛkɔ so atoa so nti no mede nanam nyinaa yɛ adwene sɛ ɛsɛ asotwe yɛ dɛ ɛba hɔ na kamasrɛ sɛ ɔman hene ne ɔmaame no ɛbi sɛ nana ne fie kɔ anim kakra sɛ wɔka biribi si ɔse ɛnte saa na nka yɛwura wɔnhwɛ sɛ wobɛtumi aboa a na nka waka ɔman hene maame abɔ ma asomdwie aba aso nkwanta so kakra a mɛka ne sɛ wohwɛ nsɛm no a asie no na wohwɛ deɛ nana kɔpere nsia nsɛm a ɔde krataa a ɔde baayɛ da afei ɔno agye atom sɛ ɔno a na ɛtwerɛ krataa na afei deɛ ɔwɔ saa daa na no sɛ na ɔno ɔtwerɛ krataa no na kyerɛ sɛ adeɛ no a wɔreyɛ no ankasa no sɛbesɛbe mprɛduasa na ɔnte aseɛ wohwɛ aberewa ti asɛ de ɔsi kasa yia wakyerɛ biribiaa mu na nana madaro sɛbe asante deɛ yɛhema deɛ sɛ wɔte sɛn deɛ ɔda adeɛ no yɛ ne deɛ wokora sɛbesɛbe watena so bɛyɛ mfie bɛyɛ wɔ ha ne adeɛ no wokɔserɛ firi ne hɔ enti sɛ wode no aba ne sɛ nneɛma bi kɔ bɔne no ne wo ka ɛsɛ sɛ momma ne treatment ɛte saa na memfa ayi biara ma sɛ mpanyimfoɔ no a yɛse yɛne nnɛ sae krataa wɔn mo koraa na ɛsosɔ saa nsɛm no nyinaa so ɛna afei so ne yere no nso so no ɛna hye sɛ wafa biribiara sɛ asɛ nanahema ka asɛm bia wɔni abusua biara nti ɔno woyɛ deɛ ɔpɛ ɛnti na dawroma deɛ meka ne ne sɛ mpanyimfoɔ no ɛna ama sɛbe nana kɔpere nsia nneɛma mfomsoɔ wayɛ nyinaa wɔn na amana wɔn kyerɛ sɛ krataa no wɔn twerɛ kora no wɔn wɔ hɔ na sɛ obi twerɛ krataa obi mu twerɛ krataa se na sɛ nkɔ yi a na woso wogyina ne sɛ ɛnti na dawroma deɛ mpanyimfoɔ no deɛ ɔsɛ ma wɔn kyerɛ ase na sɛbe bro bɛhyerɛ kakra papa yi deɛ wɔdure sɛbe wɔtwa ti maa di hina kyɛ eti ɛno na mewura ahwɛ ho kakra na sɛ n'ahema ɛne abusuapɛni ɛwɔ hɔ yɛbɛhwɛ akyire ama biribi atoto biribi a n'afɛ yɛhunu deɛ yɛbɛsie na mpanyinfoɔ no deɛ yɛma wɔn kwan sɛ wɔn tena hɔ a ne nkoa deɛ mede wɔn nya adawɔ ma wɔn wɔ wɔn. Nkoa atwa mi wɔsi nipa so deɛ yɛ modura n'aka yasa bɛtu ayi ne nya ya ɛyɛ mpanyinfoɔ no tisi ɛnyɛ dɔ wo maame ayɛ adeɛ na ɛnyɛ a ɛdɛm ɛpabɔde wo ne abusuapani wɔn na ɛda ɔhema ɛne adehyeɛ ne gya ase ɛda ɔhene ɛne adehyeɛ na wo de wo maame asɛm kɔdɔ mu a na wo pa akyerɛ sɛ sɛ petition yɛ aba ha abɛtɔ awuradi ama a ɔhema ɛnya kwan ɛnyi yi ano a obi te baabi a ɔbɛka bebrebe akyia ɛma onyansopɔ no deɛ ada ama moato mu nsae musae dii n'anim sɛ bɛbɛ nakwakyere pa afutu pa na moanyɛ saa no deɛ mogye akonnwa anyɛ yie ɔman yi na kyerɛ wobɛka sɛ krataa no wɔne wɔ hwee no ɛkata mo secretary registrar ɛfa krataa no wɔbɛkae no a ɛhɔ a na ɔman yi na so ka sɛ krataa bi ne mu hwee watena hɔ a ma krataa yɛkenka mu nsɛm nyinaa wie ɛbɔ wie a no ka sɛ wɔne mu hwee ɛka ama hɔ a ka bɛka sɛ ɔtofo akyɛ me yɛde ɔman hene no age no ka sɛ wanyini eti yɛyɛ hwɛ ha kanya ase na bɛtu ɛbɛkɔdi gyase sɛ yi wo ma maako 5 na ɔba akonnwa ama wɔ 5 akonnwa ɛdɛ obi fie wagye afiri ne nsɛm wopɛkoro ne yɛ anasɛ sɛ yi wopɛkoro ne sɛ yi aware deɛ ɛhyɛ nyinaa wɔyere ne bio ba ɛma ahenniam
What's if I can say? What to say? Or my henny, you did it again, and what? Why, dear, your bayard, why I walk in your smile. What's what to say? What's if I don't think. That's actually. I don't tell you. Now I'm going to work. That's actually. And no one can have it in a German. And I would see what I just said to me as I go to look for him. I can say many acting. It was sorry. Never say. Never say. I said, the Kenya thing, Kumasin. Walk the bay, Wafa, we ask you anyway. Said, would you play this out? Would you play with him? Something is full not to a wood, would you play with him? Honorable, it's not so that you have that car. Your back power, when you are also be a baby here, would be the here. Now, who want more facility to him? Mate a champion. I said, you won't have a brain. I said, who would train her? Wow, Papa, I said, maybe prim. I did what I said. A tipping, what I said. Who would train what prim? Tabby, and yet, now my tea will be dear. I also did your talking, and I'll get your talking. Was 77. Who would make us go? Okay. That you know, say, they need that to him. Give me him. Who did he be? One of which one I was saying, I said, we just had him with an employee. Alarma, and penny for the German, country, and the chairman here. That's in Okahon. Was it done? I knew in the hall. Now, so the BPH said, one moment ago. Yes, there was near operation. Near operation, and I know that just what the baby, you know. Now, you're going to want him. Walk at home. And when you make us a walk, could grab us in yet, and could not put a back with one. Yes, I say. Ah, and I'm with sir. And I'm with sir. And I'm with the Ganyazona. Sabi, Mafa on Mafa. Sabi Santi, the Pratinasias and to mine. What I say, a Chamia. One point I say, Obefia. Why does Obefia? I'm with Yinama. I'm partner, I am, but I want to be my. It's a move. I'm from who knows a Kawina. Continuing us or Betina, I am man or so. Yes, I am my name. And I'm with one I am with that. Huh? Now, try some more to the Fupa and other Sabi, what the Marco Traveling. I can't crack. And to a cow, yeah. Sabi na chami kura ebisa asma ena bi fra me ntoma ena me yese oda roma e besre na wahwe nimfie ene fie do awode asomo na wo de ahye na nimonyam na se owu a wasie no se oman hene na eni ne suma wode somo no oda roma aye na ne manu aye atwa ne ho ahia ya ye fa titles akese ya wo mu ni biedie I'm the year, I can't want some of her ye. I can't want some of her ye. That's been just a penny for ya. Woman, and then was she in any honor. They none about you. None about you. Some penny for you are continuing without mobility dinner. Asher. It's as one class one in and they can 80 one on Sunasam. No. God, our man. The best friend. Na another Brescia. What can I penny for you? Odaruma, woman in the Pamu for my woman if you talk a beer, woman as a chrono, that's a group. I about Kranza. Two for Chammy, the Kranza we are Kenny. You read the apostle has here, paying for the kind, paying for no. Yamomo, quiet, Momo, Trasso, walk over my equal. Said the apostle, the Kenya say, mind the Kata, I shall say, or say, on the Troy, and she was on the Troy. And pay for it, your movie now, your movie be your money. Or would to be Casse, Kata, only was in Bia, and she, or Mutra, and ye. Now, okay, my name is Sabuni has said, now,
deɛ wayɛ ne nyinaa no wɔnni mpanyinfoɔ nso a wɔntumi nyɛ tibi fi sɛ mpanyinfoɔ no kɔ a ɛde asomdwe bɛba hɔ na wohwɛ maheman kasa no ɔka bibi sɛ nkonnwa no bi ɛda fie bi mu bibi nti yɛyi kɔ fie foforɔ wura wadaroma sɛ ɛhwɛm na sɛ ɛte sɛ a yɛnsa mfa nkonnwa no nkɔ baabi ɛdada a na ɛmfa asomdwe mmra da wase abusuafoɔ no ankasa koraa ɛyɛ ɔdwuma no abusuafoɔ no koraa ɛka ho ɛna wɔn akɔhyehyɛ mpanyinfoɔ no akyi na wɔn yɛ taase ndeɛ no deɛ ɛbɛsrɛ nwura sɛ ka wɔbɛsiesie mpanyinfoɔ ɔhene no ɔhemaa no ɛne mpanyinfoɔ ɛne n'abusuafoɔ no ɛntɛm na wɔn abɔ mo ɛnɛ tɛtɛ akɔdaba mpanyinfoɔ no mmom na abere ni wɔn anya Mope na tunu tia na mope na ayi ni na mu na ma akotro kata ni urumai na mu ni se e fe bibia do ko ka se tan ana mu na mu bia chi ko ni ko ni ko ni yo mu ye ni de mu na nya ma ama ni nya ke se pa no mu ai e ti mura de kaka mi so na de ko ma ya ko bo mu so a register I didn't know who you guys do. We went to training last week. Na yɛsɛe ɛnya ase no matu ɛnya amammerɛ sɛ ɔhene ɛne ɔhema anya asɛm na yɛtwerɛ krataa na yɛde atu no soɔ yɛde nsii da gya ase hene ɛna sɛ wohwɛ ɔhema na ɔhene ntɛm abeabea aba na yɛbɛsiesie mpanimfo a modi akyire nyinara musuai di na ni musɛ mo bɛkyerɛ na akyerɛ pa na sompa a mode som deɛ wɔkɔ no ɛna mode bɛsom no ɛsompa no ɛnie ɛna mode na kɔ di ikyi nti mpanimfoɔ no nyinaa deɛ yɛne wɔn mo tena efie ha yɛbɛto fie ha so mo kanya ase na matu a ɛnyɛ yie afei ne manu a yagigi nkonwa a wo binom amamo no nyinara yenyi wo mu nyina mfiri so na akonwa no ansanko efia ewo mu afei nana hima ene nana mabensi antem kenya se man hinentem said you was kind of medium who pese say krata no eyenhye wani mu hohwe wo se opese nu na nanim na odumfo enka bi ma no na wonsiesie yentem eno kire se krata no eyenhye ne mane ne yire ni nkonwasofo no na akwatra baabie aye na de ayro ho kra ne se wo hima en sorry wa bra mo mpanimfo yi momoto won sorry mani ne wo hima ba won kiri mo so enchia mo abusuafo ya mo so mo nko mo a mo pe bia di ne enka ya hye won mu so na dihye biara wa ye domu bia won so empam ne mfiri na akra beka se na kwa pensia ene wo hima ntem ni nyine ne nti ye wadro ni nti anana chame wasom yewura ache enti ese na dwene no kra enna sadie ne mpani mfie so adrei enna ho sadie na ne mrantie mu waye no bibia be mpani mfuyi ene ese nka moka bibi mo kyerɛkyerɛ akyerɛpa eno nti mesre se wone wo hema ntem yensiesie wanye ne yie pra
wɔnya amannedeɛ ne mmom yɛnsiesie wɔne ne ntɛm na nkonnwasofoɔ no deɛ yɛmpa wɔn nyinaa wɔn kɔ hɔ a ne yere ne ne mma no ɛbɛsɛe wɔn so na ne yere no nkonnwa sɛbi nkonnwa bi kura a yɛabobɔ kura mete kura me hunu deɛ menka sɛbi pomposi ɔhene hɔ sɛdeɛ nti akyɛmpem nyine wɔ hɔ ne deɛ keka ho ne kɛ sɛ ne mma no deɛ mobɛka biara papa mfa ma mo somankɔ ahene wɔ hɔ yɛyɛ keka biara yɛmfa ma mo nti ne mma no a yɛafagye nkurɔfoɔ nkonnwa no nyinaa yɛmpa ma wɔ mu nyinaa mfiri so ne nkonnwasofoɔ no nyinaa no ɛna no madaroma yɛma wɔ mu nyinaa ɛnkɔ ne yɛmpɛ nnipa foforɔ mfiri ɛfie a akonnwa ada mu sidie mampɔnsi twɛne sɛ asante dane ne ho a na yɛ biribi ntira ɛnɛ da yi sɛ ɔman ne bɛsuaeɛ a yɛwura ma ne mpanyimfoɔ ɛsuae di n'anim ɛnɛ ho aba mfasoɔ nananom megyiri sɛ yɛnyinaa te akonnwa so a yɛbɛserɛ yɛ nananom sɛ yɛfie ɛnkɔ n'anim na yɛkɔ n'anim a ɛyɛ dan a adwene no mu bɛyɛ mmerɛ kakra mpɔmdie no so bɛyɛ mmerɛ kakra na sɛ akonnwa no bɛgyina a na yɛ nnipa a wɔasɔe akyerɛ ne wura sɛ ɔbɛtu no afutupa wama no ɔne no asomsompa so na ɛnɛ kakra a yɛahu yi ebi mu sompa no atɔ sini ɔmo antumi antu na nansia afutupa ɛmde ɔmo nyinaa na ɛbɔ saa pɔ no na mewura ɔmo a ɔmode ɔmo nsa hyɛ aseɛ abɛgyina anim adi nseɛ sɛ krataa no ɔmo nim ho bi deɛ ɔmo nya amane kakra mampɔn bɛka meyɛ awisia deɛ nanso wei deɛ ɔmo bɛka bi mu ɔmo a ɛnyɛ ye ɔmo a ɔmode ɔmo nsa kɔhyɛ aseɛ no mewura yɛngya ɔmo kwan no ɔmo nkɔ na nansia ɛsrɛ kwantenten atoa so ama wo na ɛwɔ sɛ wohwɛ na ɔde atena nkonya papa a ɔmbɛtumi aba ne wabɛsom na ɔde abɛsom yɛwura na kakra ɛka asa so ɛyɛ sɛ sɛbio akonya da fie a wontumi mfa mma wo mma wontumi ɛne wo yere ɛsoso mmu megyere sɛ nananom bebree ɛnɛ nanansia deɛ na aba na obi soso deɛ ɛhyɛ baabi wei yɛnyinaa fa nyɛ biribi a ɛbɛtumi de asua deɛ na yɛkɔ so so a yɛto yɛre no asante yɛne ɛyerenom anni akonnwa nananom nanansia deɛ na aba obiara ka bi na ebia na ebi so wɔ ofie wofiri ha fatu ho sofo nanansia mewura wei deɛ hwɛ na ɔne ne ba ne maame ɛntɛm asɛm yɛnka no efie asɛm na esiesie na asomdwie mmra na mpanyinfoɔ no deɛ ɔmo a ɔmo ɛnfa nsɔre no ɛndi ne ni deɛ mewura ma ɔmo nkɔ nea kumase de nkɔmhyɛ yɛbɛka mo ho sɛ sese ahenneɛ yɛ ade a ɛsɛ sɛ yɛde koroyɛ ɛbɛ mu koroyɛ paa nte aseɛ na nea yɛhu no wɔ ha deɛ abusua koroyɛ nnim mpanimfoɔ koroyɛ nnim ɔhene ɛne ɔhemaa koroyɛ nnim ɛna hene yɛkɔ sɛ koroyɛ amma deɛ yɛyɛ registrar wɔn nso ɔma abɛyɛ adwuma nso a ɔbaayɛ a nneɛma sɛdeɛ esi kɔ no ɛhɔ nso koraa no wɔ adwuma a yɛde ama wɔ akyerɛ nsaase tɔn ɛne ayi mu nea yɛhunu wɔ ha nne ɛyɛ afotuo paa sɛ nyinaa yɛmfa adua ho fo na nkonnwa a yɛdiɛ no ɛnyɛ ɛyere asɛm ɛnyɛ ɛma asɛm nanso ɔbaa sɛ sɛ wotu wo hu ɛfopa ɛnyɛ sɛ ɔbɛyɛ afurubɛ na ne abusua ntɛm ayɛ basaa nana nanansia no pasɛm nea wafa mu no wɔn nso ɛkwan bi so wo na ama a wo ho yɛ ayi mu ho mpanimfoɔ no yɛntumi nkyekyere wo
sɛnea woyɛ na ɛyɛ wusu na yɛatena ho ara ma wasom bɛsɛ kɔmfie bɛsɛ aduoson sɛsɛ ayɔho sɛ sɛ yɛka ne ɛwɔ mu a sɛ sɛ yɛka nso so na onyini ɛnyɛ saa o sɛ onyini yɛkɔ yie nso nkɔ yie a mo ayɛ a mowɔ ho no ɛna mobɛboa ama mode nneɛma asisi ɛnyɛ yie ama biribiara atotɔ yie na mo ntu no fo pa ɛnam deɛ mohwehwɛ abusuafoɔ nso so a ɛnso moyɛ ɛgye mpanyimfoɔ no deɛ ɔtomfo adawoma yɛkaeɛ ɛyi bi ɛsɛ so wɔbɔ atipin wobɛnya yɛahwɛ yi yɛmpa mo mpanyimfoɔ no nyinaa nea yɛreka ne sɛ ɔtomfoɔ yɛmpa mo mpanyimfoɔ no na kuro no mu no Nakwaman Yera Chami Adaruma and then Kwaman and Shandy and said I'm not registered shots say or Kasana. When you say you move be or someone quite do I can you be 2 of my brother too. Them now him and shots here Kasaya. You won't say near my brass. Kenya number 2 in a day. Nifino. Nneɛma a wɔka wɔ ha nyinaa sɛbi nkɔ yie na obi a nneɛma nkɔ yie na krataa mpanimfoɔ mo se wɔabɛgye ato mo yɛwura anim sɛ mo ne na ɛyɛɛyɛ deɛ ne mo ma ne kwan bɛmprɛnu mprɛnsa nka krataa no nka mo anim hɔ no kɔbɛka kyerɛ mo sɛ nsɛm no kora nkɔ ne mo nkae mo ne ne kɔhyia baako pɛ no a wosɛm ne ne yɛ ɛdɛ yi wosɛm ana mokɔtena ase na motwerɛ krataa no baeɛ papa yi wɔto deɛ ɔmo ka biara ni hɔ a sisi akora ebisa ne biribi a nyɛ adeɛ bi kɔ yie nti yɛwura ɔhene deɛ na ɔdaroma ɔne ne maame deɛ ɔmo ntɛm ne deɛ ɔdaroma hwɛ na ɔdaroma ɔka biribi na mpanimfoɔ no deɛ yɛwura mpanimfoɔ wei nyɛ mpanimfoɔ a ɛwɔ sɛ yɛde Kenya ase kuro no yɛde sɛ ɔmo nkɔboa ɔmo nkɔka ne ho na ɔmo kuro no nkɔ yie biribi a ɔbɛyɛ bi ɛnyɛ yie yɛahwɛ yie na nnɛ yɛwura wɔanyɛ ɔmo kwan a wɔanhwɛ yie a ɔmo kɔ a ɔmɛkɔ kɔɔto akɔfa kɔɔto krataa aba sɛ ɔmo sɛ atu ɔhema enti yɛwura ɔdaroma ma ɔmo kɔ na ɔhene ɛntimi ɛtoa so ɔdaroma bɛrima kuma wo ne ɛnɛ asɛm a yɛaba ɛyɛ asɛm a yɛ nyinaa yɛsua adeɛ kakra bɛfo wohwɛ krataa yɛ baayɛ nsɛm bebree nsɛm du na ne wom a ɛyɛ charge a na wohwɛ kyerɛkyerɛ mu a ɛyɛ Kenyasɛma akyerɛkyerɛ mu faeɛ no wotim sɛ nokorɛ nko a nokaeɛ a wɔayi a no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ wakyerɛ sɛ ɔyɛ nɛɛseni a saa na dwumadie no saa na training no saa na anɛko nti kasa ani kyerɛ sɛ baabi a wofiri baeɛ no wɔgye du dwuma nti wakasa kamakama na nansia wosi akonnwa no sɛ wosi yɛ wode bɛkyerɛ yɛwura sɛ ɛsɛ wo maame aba na wotum no deɛ ɛno ara sɛ woyɛ krataa ɛna wotwa adwan ɛna bɛtu register sɛ yɛmfa no ɔtumfoɔ sɛ woayɛ amanneɛ atu Kenyasɛma ɛnyɛ amanneɛ adeɛ a woyɛɛ no ɛnyɛ sante asɛm na woyɛ no woanyɛ adeɛ na ne nyinaa nkamfoa no yura ɔdaroma wotum no sɛ ɛnyɛ ɔnoa wohwɛ ne mfie no a ɔwɔ mu no a times where goodbye years over medical in a goodbye years it do now I want to do just I only am you make some trouble now I say no one thing papa enti ene na nia ene of the years I do nemu eye ne manu ne yesu ani ko so fo no
titu agwamuhin no wɔn ɛne adehyia ni bi yɛka sɛ mo akonnwa no mo mmra mbɛdi mo so mo bɛdi ambɛwu afei de odi a ayɛfɛ ne deɛ afei de mo pɛ kwan apam na mo aba bɛboa ɛne ne kwan no na mmom ɛyɛ kontihin no ɛne hyiame no ɔde ɛda biara ɔhema ɛba a ɔmo yɛ nu na ɛba ɔmo ma ka ne hu ɔmo ha da ɛkyɛ sɛ ɔmo hyɛ asɛ yɛ dɔm ahyɛ yie na ɛnɛ na nkrataa no ɛda adi diwura adaroma gya ɔmo kwan na kontihin ɛne hyiame no wɔn ɛntra wɔn na wɔn rekuru no na emom nana nsia ɛkasa na osi onim mu ehwie ambahwɛ years no so a nsɛm kakra wɔ hɔ meka sɛ ne yɛ sua no ne yɛtaa kɔ ne fie ɛkokɔdi agorɔ paa saa no ɛno gyina so paa na ɔtwa timba no ne yɛkɔ ne fie ɛkokɔdi agorɔ te sei no nneɛma bebree asesa eti wotum sɛ ɛnyɛ n'ania ɛna ɔde yɛ saa deɛ no ɛna ɔno ara nso aka sɛ asiesie mmra to adaroma ka o siesie ɔne ne ba ntɛm a na wɔn kyerɛ asomdue mu a nka ɛbɛbɔ ne maame na nka asomdue ba ɛbɛba na afei nkonnwa no a yɛabobɔ a ɛmfa kwan mu nyinaa no adaroma yɛntwitwa ne nyinaa mebi sɛ n'ano yɛ a ɛyɛ last week standing committee ɛyɛ nhyiamudie ɛyɛ research committee agenda na ne wɔ so no yɛ nkonnwa na sɛbia nananom bi bobɔ a ɛmfa no kwan mu a yɛbɛtu anammɔ adaroma so ɔma yɛ kwan a research committee yɛbɛyɛ ho workshop ne akyerɛkyerɛ nananom nyinaa hyiame wɔ ha tumfo akyerɛme wɔ ha yɛakyerɛkyerɛ nananom nyinaa nkonnwa a ɛwɔ sɛ yɛbɔ ɛne deɛ ɛni si yɛbɔ na de asomdwie ɛne sanity aba asantemaa mu ɛnyɛ deɛ obi bɛyɛ ɛna yɛ soso yɛbɛyɛ bi wɔ ha ɛnyɛ deɛ sɛbi wɔn mo yɛ no na yɛ so yɛbɛyɛ bi wɔ ha yɛ deɛ ne deɛ yɛwɔ deɛ ti yɛyɛ no saa ɛdi nti na yɛakɔfa saa nneɛma no nyinaa abɛfrafra ama nneɛma nyinaa ɛyɛ basaasaa pomponsuo deɛ wokɔyɛ dɛ no akɔbɔ pomponsuo wote aseɛ biwura adaroma ɛkakra akɔnru so ɛka let's be sunya biwura chairman kakra mi so de bɛ sɔɔso no na nam no aka bebree na mi akura tama na mo nyim sɛ yɛka sɛ yɛkɔ na hɔ no makoti nkɔmmɔ yɛka negotiations na nam no kyerɛ mu na yɛrɛ nso akyi deɛ deɛ mea magu bi dɛ ba sɛsɛ deɛ ɛbi sɛ wasom ne nyini ne fie kɔ anim nti ne nyɛ ade a ebi a kɔno ɛbɛtumi atwerɛ saa krataa no ɛm sɛ bi no ɔmo hyɛ n'akyi ne yere ne mamoa ɛne ɛkyerɛ nkonnwa no ɛna ahyɛ no kutupa anaasɛ adaadaa no ama ne ho aba ama ne yɛm nea meka biom ɛne sɛ nkonnwa no a wabobɔ bɔ ne deɛ a ɛne ɔso ɔbɔ ne deɛ si na nana kuma wokan ɛne yɛntwa ne nyina nananom sɛ ɔmo boa no ɛma ne kɔɔ amanneɛ mu ɔmo nyinaa nya amane yɛdwa ɔmo deɛ yɛgye ɔmo kwan ɔmo ano ɔmo wɔ hɔ no nyinaa na ɔmo dɛ ɔmo ano to so mu hu sɛ nana nsia ɛtwerɛ saa krataa yɛn nyinaa yɛgye ɔmo nyinaa hɔ ɛso nya kakra mo so bɛka so mase agifoɔ deɛ yɛka no sɛ yɛnokorɛ kene ase na watoɔ ma ahene ne mfiri kɔ n'anim ɛno nti na ne mpanimfoɔ no wɔ hɔ ɔne ne maame asɛm baeɛ no anka ne mpanimfoɔ no ti gyinaeɛ asɛm no ambɛduru ne ɛduru nanso adaroma nokorɛ ne sɛ asɛm deɛ ne hyɛ ne mpanimfoɔ no kɔ a ɛnɛ yi ɛfiri sɛ ɔman hene no ɔman hema no ɔhu ne sɛ ne maame no wafa ne sɛ ɔne ne nana ne te adaroma ɔbɔ no a ɔmmu no no ɛno na ne mpanimfoɔ no sua yɛnti na ɔno so ɛmfa buo ɛma ɔman hene yɛnti adaroma nokorɛ ne sɛ ne mpanimfoɔ ne kɔ deɛ a na ɔman hene no so ɛwɔ sɛ yɛgya ne kwan wabɔ pɛnti yɛbɛsrɛ sɛ wobɛma nato ne ti na wadaroma wɛsiesie ɔkɔ Pẹ̀lú wa ní àmì ẹ̀fà ní ẹ̀jẹ̀ náà, ẹ̀sẹ̀ wọn kọ́ sí wọ̀ ẹ̀yìn àtàwọn tó ẹ̀yìn àtàwọn ẹ̀mà rẹ̀ ẹ̀ ǹsọ̀ òtún ìgbẹ́ oṣìṣì ọmọ ilẹ̀ ní ẹ̀mà ń jẹ́ ẹ̀ǹbẹ̀ ní fọ́ọ̀nù
say no more when I go to me. Lama, this is a camera. Now, too simple. Let me mind. There's some the so take out that Tron said the instruments of mother of Kenya is it a tune of where money and I addressed to Manisha Palace St. Michael's Regional House of Chiefs and National House of Chiefs. And the bill said, I would try to answer, which is a or the man when for no, but it's about mountains, you can't say money more dear. See, what's your number? Yeah, I number. And so, Bishop Carter, not for a while. Almost Carter, and then I have. Yes, Carter, no one's asylum. No man, what the command. What command of Colabia, and then Kenya. What command was under him. Let's and man council there. They said, oh, yeah, about President, what put you beyond your wings? Oh, yeah, I tried there for. I said, yeah, you can say, when you have a try to mark and Kola, you didn't come. I cannot come. One month, I'm up penny by the end of that way. There might be a way, one person, and where the member who says here. But Mom said, Crash the quiet. Nansen Mokaya said, I'm not able to say your mind anymore. Last time, Abuna, I saw Bia can say, so man trunk of Zupa, man charger, one from a summa, young. I said, oh, from a part, because I didn't buffalo. Something of buffalo or buffer, the Oman. But what about you? I can say, one trunk to Zupa, not one charger, I can just understand. Also the same letter, Abbas and the man now said, sorry, want to do there. Not to no way. Basis no. Not to buy no way. Put you down out Japan. That's how I did. But it was a mess, no more for jail, who come that day, whom so I did. One find them to move. Now, when you're definitely able to move, you're too for their crown. Yeah, because I'm a catcher, and I'm a prince, as I said, that I'm not going to as I say, in the Abafuta, conjugal chieftains, okay, within a year, lady in a digima. And yes, sir, Sabi, and then the Hima, our Emma, in your bar, your passage, and I said, their aunts, and the digima. And she said, what do you remember? Now, I'm a actually. I didn't say, I never buy anything at all. You see, one here, now we're up a moon, and I got fishing now. And my dear, the Bion Bian, problem over. Or maybe you know, let's have to make up on the and then I have double. You see, sir, Madame, sir, who's this here? Put your ones no limits. Who are them? I said, I'm a man, no, son. We didn't just you. But your own, I said, one of people. No one's trying to copy our way at the and now, there doesn't be now Cabencia. So, your heart, and now, some house in Bogua. Your tomb for Bogua. Over here, we are mine. No, happy. And see it once and see it for. I said, we'll fit that dates in the Banaka. I'm happy. I said, go to form of Tree Crack. I'm very said, the Kotovo Crammy. How that damn chairman. I've been over Bobo Soon. Crack, I know about Soon. Adama.
ɛsrɛ sɛ saa wei nyinaa no kɔmiti a wɔbɛbɛ ama wɔsiesie ɔdoma ne ne ɔtɛm asɛm nkonnwa no a wɔkɔ no ɛm sɛ ɔsoro nti na ɔma afa ama na wokɔ nkom deɛ amɛ mpɔpɔfo hene o wɔhene o wɔhene o hene o ne nyinaa ɛwɔ hɔ bi nti ɔdɔma ɛm dɛ sɛ wode wei aba na biara na ɔka sɛ sɛbi nanam no yɛne sisi maa no na ebi na deɛ bɛtɔ wei nti na baabi otumfoɔ asɛm ɔhema asɛm ba ha ɔsɔspɔt ma no na ɛmu no wɔnkora sɛ ɔhema deɛ ɛyɛ wo nyinaa akyi sɛ la awɔ wei deɛ kra wo gyina Chido. Some of us yes, Papa Benny Gassé, and Papa Chan, and yes, Oman in the room in the airport. Say a 10 and one, 2, so I'm not quite a man in penny for any man after 2 minutes. I didn't better. And I make I say, was it never cry a dash? You won't come with your soul. In the case of the or no grand member of the air proper. In the 2 or 2 minutes, Dharma, to be trained. Now, the foreign swap, or what time of my said Grata, warm the movie, no man to look to back on the house of the young man. Say, Koreans were one I ever done also, Dharma, in our sleep. Na na conference ya ni se ka se e di ni fie a bi ana fun so na grebe ni se wo sha se abra oman hima e baaye no be na se wan bra me kira ko fun so oman hima ba jo asa na de chi e fio ko so e se ba oman hima ka e ni na no se wo na conference ya e ni won ki ba mo ko ta sa se we se we ko ase ye ni na na ju mu da ho e mo ba e so e ka je ni se grata aba bi da we when the movie was the end in the movie, we are sure the movie you who watch out and say, or to tons I say, when you in our kind, and you know, one Cassan. Name of my Marsha say, yeah, no, just there, as a careful name. And what can say, you know, now, me and the things that the brain, the woman in your name, and so there goes in our winning. It is a common telephone on so come with the castle is the one you Yaman in Trawa. They know man. Tonight you money Yaman in Trawa. Why they look man? A mass of second you must before you hours of my CSI it is a mobile or Mabino. I already here. They are some before. I want to be on it. Yama, Benifona, a can of honor, and what they are good, and it's yummy. That great stuff was what I'm good. Come on, about the pain. Over the Bambra. They talk about every part of my mind. Supper, finally. Manaka said, near Chief people guy. And I'm here for us. Otumbocha me fiapre so de American na basem ni le hodu ni ye sa na hema le ba mahine wo ho na odne be si apanya so efie de breni na wadi nani to say na eno chi no wasa ya ro bon child say wasa tuno aka ho na sabe na hema e ka sem or church assembly the fire by our church to say we are sitting on tears here and say young sir master bed no maybe na kwenya dia now oh we are cool no the problem say I am for
mo bisa o se onim krata no bi a woteto bia no asama to fe se mbanye se abua no be ya chichire no wa ana ya sare no ndi sa mo tana na ma apa maisha ama yewra adina tum se oji akonya na be ye mo na wati akonya na se o pese utu no fra akonya so san bia na se o de na ba na o ba ne cha na ya hwehwem se utu na be ye ya wa nya ne sa na o de mpanifo afa kwa no fro so atu no otutu anoma no de takla nyina out na ba efe e ba be bisa se e de anoma na wo se mpanifo nyina no onfa ne de kra amma yewra enti mpanifo nyina wonko omofa omo akonya eto ho na moi ne so mpanifo nyina ka se wati akonya na cha ne sei ne fie so akwa ne mu bebre ti mesre se no na kwase ni wa lose control no tina ama ne yire ene ne ma no achi akonya ne fa o hene se anododia ewa akonya no hono o be se omo efa ni na na o tie enti mesre se yama no step aside yam na step down na ontra o yama hene na yam pa active my hene action na obetime abetra okonya no na wa active on na na ma be bufuro no until say o hene no everything na ya get no ma hene aye ya ja ko ai na Doctor Sipo Bravo Kabekochi Bravo Gaza Padaroma Samutiatia is said, oh, my name, or any penny for you know, much of Musai. Say, no, if a four kind or nearby here kind. Say, Jai or no, nay, pumping for the Mubaya, papa. Sans or no, the wire, and now, almost so, a fossil, now go for saying now. And your mama. The big or no number 2 near number 1 is sensitive by your ratings. The two idea, 1, 2, or 10 in Yaira. Now, it's not done. The same for Mumba can say, more to be number 7 1 home. There is a no woman than your woman, so one science. To other Roma. Your body charge of Yah said, now this is what it is tonight. It's on when you need to know this is what I don't know what it's now.